Da me ka kyerɛ sɛ asante ane fante antentem antentam mekuapem fokopem a na no nkyerɛ sɛ asesewafoɔ emesesa enko no mu enkodi saa nso na so dankwa na brokwa na mankwa na so agakwa nanso sɛ dankwa abrokwa amankwa ne agakwa mankwa eda wontem e wonkwanta so ekosiesia kwa na ne kwa so ano no entina brebia ne hia ye toato adwen kabo mu hwɛ sɛ ya kan kasa ye be kyerɛ mu yie na amana koso ne de ya ba sɛ ye ba bisua be ebe da pno mpanin sɛ ɛkwan mu nyoye a Yɛnnsi timpon mu dimachi na yɛmfa ensem nkyerɛ mu emrɛ mu Kwame agye ne buaten na nakɔkɔtɔ ana ateme nkan Coffee Ghana enso etwa mfonyina obom kyido afi Yɛnnsi timpon mu ne ni kita ho akamma mu no se kasa bibi ayɛ pon a na sɛ ɛyɛ ade a ɛso siapon obrempon na sɛ yade a ɛso opepon sɛ kwan mu nyoye a Yɛnnsi timpon mu obetumi atwe de aba odada asekene mu ebia na woni suade ho ɛyɛ sukuu kro omiso no so person ya nurse doctor any ade omisi mi de mpese mi sidan wei eye niema bebre aye pese ye nenso ade bia e woni mre ebusuya se hye bio teacher kofi media so da me ka kyerɛ sɛ asante ane fante antentem antentam mekuapem fokopem a na no nkyerɛ sɛ asesewafoɔ emesesa enko no mu enkodi saa nso na so dankwa na brokwa na mankwa na so agakwa nanso sɛ dankwa abrokwa amankwa ne agakwa mankwa eda wontem e wonkwanta so ekosiesia kwa na ne kwa so ano no entina brebia ne hia ye toato adwen kabo mu hwɛ sɛ ya kan kasa ye be kyerɛ mu yie na amana koso ne de ya ba sɛ ye ba bisua be ebe da pno mpanin sɛ ɛkwan mu nyoye a Yɛnnsi timpon mu dimachi na yɛmfa ensem nkyerɛ mu emrɛ mu YouTube ne teacher Kofi Media Facebook ne teacher Kofi Media diachi ɛwɔ hɔ no sɛ bia da ne da yɛde nsɛm no ba onso nsa bɛka bie na ya teba center bene ɛwɔ abendro mu ne number go screen ni fa ne link kita ho wiase afa na ba bia obia obɛmu akwankyerɛ sanso na Ebenezer Boys Professional Painting waben a warehouse asɔre na nasa wankasa ofie ɛne link kita ho na ɔmo sa kwan so Kwame agye ne buaten na nakɔkɔtɔ ana ateme nkan Coffee Ghana enso etwa mfonyina obom chidom afi Yɛnnsi timpon mu ne link kita ho so ha bia megine ya kwan kase pa wei ane ye fra no tempon ye wa kwan hodo pi ye wa fukwan ne mpempi no ya na eyetea ane ye wa kwan akase akamma mu no se kasa bibi aye pon a na se eyade a eso siapon obrempon na se yade a eso opepon tie ka tempon a na se kwan a emu eso se bidi ya mfa to ho a bia megine timpon ana mpon kan kuma se kwan timpon ana mpani se kwan mu nyoye a Yɛnnsi timpon mu empempi no ya na timpon akese no ya na how bebre ɛwɔ so yɛmfa to ho se wonam kwan keto bi so si kwan kese bi so ne yi wasotere se akwanmukafo abeka kwan mu ma omudi ewuo saa bre no saa timpon na pese osi so na otu anamon no ɛso nyoye enti osi mu a enye yie ni oso ye ne se oso otwen na otwen na komkafon afiri ho no mu a ansa ana abesi timpon mu a wasim na bia wakɔ mpani se kwan mu nyoye a Yɛnnsi timpon mu obetumi atwe de aba odada asekene mu ebia na woni suade ho ɛyɛ sukuu kro omiso no so person ya nurse doctor any ade obisi mi de mpese mi sidan wei ɛyɛ niema bebre a yɛpɛse yɛ nenso ade bia ɛwɔ ne mre sɛ bra no nson na pepre ho kɔye a wanhwɛ yi a ho sunsanso kram ɛnye papa ɛmfa ma wo ɛma revise mpani se ufiri aspiti preko pɛ na pause e bojaba enti bawei atwe adwene sisu sɛ ade bia yɛ bia yenya abotre ensese ensusu ho yɛtrim nye ho bre pa yɛ ɛbɛboa yɛn nye tu ho anamo a yenya sunsanso pa kyɛne nso sɛ kwamo nyoye a Yɛnnsi timpon mu saa nyema yɛ ntiase no amanipa bebre akɔtɔ amane mu ne mmerante wa me pentema nyame ho bo se no okokonfo bi ho okodunsu ne bi ho fa nipa bra fa we bere be wiase no na wadi nsame mmerante wa tie mie emebu na mo hwɛ be ebe we kire ade pa wo se kwamo nyoye a Yɛnnsi timpon mu enti ade bi ye bia kyerɛ sɛ ɛwɔ ne bra ye de ye tie ntwɛn na bra ne duru a ye tu anamon ye tunso a enya sunsanso pa hyɛne nso
Facebook and YouTube ɛyɛ teacher Kofi Media na TK Media de achi wo ho na da ne da ma ne ba de ba no yɛn fa nso mo kwa me de ne bo achi na akɔtɔ ne mede Kofi Ghana ebu mi chidom nyame ya do be foforo ye be senje tete wakata twasum si ha achia mu nyina